Mirror, Bestre, at the one want some atuja. That one ra. Bejina, mirror, name Edeka cried tuja. And then Mama Santimai who I dream. Maya the fair, I sabio, a bronte as yeso. Now, mobile is so, Mijidi said, a Santimai so swagim of so fair. Mira, Edamasi. Now, I'm say, Yadi wano asemu tujano, Obobo and Sam Kakraso. Ebika ahinium, Ebika. Said the Bruni Becca, shared destiny. And also so, Oboso, Obons as a Sam so. Na, Mijidi said, Oba Santimua, Mira Tihoi, Bibia oye biano, Ompre, Emma a Santimaikeke, or Prima Gana Maina. Emunioma Bebri, or wa, a daddy. Na, Yako. Sabio, ahini esem, enimu mbasa yesema. Oba santima mususu dia. Yaye nhihye bebre. Sabio, ahensem, miru anu asem, ekire se, enye bibia, yade kwa court, ni akodi. Aye bibia, yahyehyɛ bibia wa ha, fefefe. Se bibi tosinia, yehe, ni aka no ofie. Edun sa asesem susu a sa asuso yaye nhihye bebre wo ho a eboa ema nsa asesem sabio enkowi o court oba ha kra mpo a yensa asesem susu eka de ejira pintin asase ni na wa santeman de yewura ena ene dia odna no to so a ewie ano nkyerɛ sɛ emu eye krojin eye den ya nipa ho adwuma ne eye kakra betosini na kakra so etosini no yeguso eye ntotoye a sabio se ya ahini o nsasesemo ye be ya ma na ye fefefe na maba ma be hye ni monyami ma kire se ye nyina ye baako okasa de tuja eye se ye nyina nkambom ne anya baako na nke ye hwe yabakosem kra de a ene ene mo ye yade ase baako anisa ye nchichem ena wa wo so wona na no mu okroma ombedi adanse se omoba sabio asanteman mu a ye nyina ya yesa de baako sabio obi kasa asante ye mbo ne boja ye nyina ye ba ye kambom oba ha ye de ani sikwaja saa susu na mgidi se wo nkofo nso ewo ho a sabio omoso de ane ho eni de bi omu bia so omoso de mawo asante ni gonja ene edai ayesronko a ahya ase sidi wano asem etudwa no yaye ba akope enye ne ene betwa sidi na nakan no bebre na wona nim a eba ene ma kire se sabio adamfo bi echen onua edom a mode aba be oha enum achi maba eni aba abedi ukudei maba ma na efefefe mirura se me fantom anim se animonyam ya mabe hye wa hai ye mani ntwa wa ha keke na yesoso ye bebo boaboa doma no na yesoso aba abesra mo enti sabio ene ahenka se mienu ena ahia ena eka odo ho asem anuanom asem nkabomu asem mpuntu asem Ghana man eyie mu asem sei ne nkeka ahenia saa ena nkosi ehu no enadai mejiri se medimira ano etu adwamu yi de ohwe ene de obete no
onsua bibi mfrim ahini a wo Ghana enya apre eye nkambom a ewo se de ta eman nachi ni epeja amanniem enti maba yemamo akwaba soronko ye nuanom mamomo obia enkyere baabi enhyehye adwenboni bia so obetiti yentem eneda nya da soronko a yebekai ede ato Ghana mamu se gonja man ewura oba asantimu no wadanu tuja se yenkambom yempeja asante ne Ghana gonja babia na nipa mu emu nipa nso yenye kro na ye kro a ena beboa ama Ghana etumpon enti we de miginamin miwura anamu a naase kese ene akwaba miwura da Roma